abusafo ya na owusu barima a otoso miensa atasema so hene no owusu echa no owusu aduomi no barima ukodufo wonsi so mansa no ham na akwasida edikai official pimienu ani aduonu numi wansa bia kusabia kroto wontimi ntrase masante me radio to okruwie ni okrawie no obrawie maso wono kwa nhefan enu nti na atasema so hene na owusu wachetia ne babo asutia na nne wode adobo domuo mo metani rachie ama akwasida ofete se o ma hye na ye kokrokoi